Arfo papa bi amore free chichi ene menche mo nyina atrase emmo akwaba e de mo ba NYANSAPO kasa mfonyini so NYANSAPO na wage so de ama meburu se yesane na madwemba munim se yetenase se ya na eye epo a ya kekere ni NYANSAPO aso no eno na ya ne hia ommo ye madwemma na omo nso atinye sane na madwemba kwa so eno de a da bia meka se ya amamra tete sema bakwasam ene de editie ne di kade a na wode wo ho aba abedane ye sebe ya se asoro abo a wode ho boy a okotokro enkaso amamra ne amane de ya so mu ahenche a ye osimpitim prim ewo mu ene ye sinkonwa biem NYANSAPO subscribe share na like na fo adwenche fato asem am sanse ye besua de ankasa ewe samohwa akoko ase ene aba betena ya bai de na sebe ye se drama mfo so ane aka ya anom enu nti no ye nana prekope ene ne eba abedi ahia na ono ye ne na adi nkomo na afei yaje atetesem ene asua de afiri no enti yenko na yenkoma yabrewa okufo poma okufo checheku asante ngoma sa na NYANSAPO ye de afre no yenkoma na kwa aba ye ba e be kire wudi enti ane ye ne na ba abedi ahia okufo checheku asante ngoma ye mu akwa aba be NYANSAPO kasa mfo ya eburu na wompom te sei Nyankopon adawroma na nanom ne mo mpaibo me da so te ase ye de otwedi ampo ase o kada de oridi ekura wo de e mabuna ni bere nyasam ketewa ye ni bere papa be wumfi adru kamudu satem ya na sarede ne moamoa na de nanso no wo de ne de da so saa daachi bia ye ne obetena se di nkomo pa ye nimse enche na yaji esua de ene afutusem na osumasem e de afto ne de abobra sanete arofo yabre wa ho ye ne wo ye de ne NYANSAPO yenso ye ho ye na ene yabayi na senti a yaba ya betena se a ye besua de no asema eda apampentre so ni ye bebobo ho ni asinse berekunam ni etutu nsre ni abasa bibi mu no eye menken na haban menken ahaban edi de deda so friend se Kontommire na eba ne se wanze wo bancha haban ye okoko ahaban edi bia ne deda so mekwa haban nyaado haban koko haban keka bayira haban dena haban yenhye de nya edi bia sonko mfanto so nanso hwe menken ni din na da so e Kontommire na ese sunsuye no ewa pi eba ne sei na menken aban ekokowieye ewo Kontommire atete binum gentena ha bopata birbisa paso cheje no saka anwe ewo social media so NYANSAPO nyantena sintira afi na ye yatena sie a ye ba ne abechiri mu ne de amamu ti yenko na yenkodi nkomo okofo emena me ni usi ayache nyasam ketewa enti ne ye be bon nkomo pa me ni kura ya pa so ya ye be twim ye firi fo se me ba ye se de wo redi ye si asesane ade no me hokura adwiri ti na mi benwunu mi betwim ye firi ho na magye futusem ni bi de atome na so ene de ye ba besua ni menken na haban e ba ne se na mokokonya Kontommire de to so na me hu wa che de ma me nwom baako na ye mfa nhya agro nase ne enku anim we de adwuma me beto de wo awudin na me de beto fi se sabre yi a me wo mu yi ene ma bi ni na mani so a enko yie ma me na nso me ana me kan ye se ankobia anim jata wo se agядwan ankobia onim jata wo se agядwan nam so onim jata nti ohu wo se yem se agядwan no agядwan na biro obehunu so ye jata no na ne ma so aketi arefo ebronguma egu nsrani ene ye ta echi edi kuma kodui na beso abiribira ya hyase no no yenkwai aberwa adwuma be beto ani ya no nya biribi o e chan we o si e chan nya biribi o manso dodo ame ya de pass ye nya biribi e chan we si e no anu no nya biribi e chan we nya biribi manso dodo ame ya de pass ye nya biribi o e chan we si e no anu no piao manso dodo ame ya nya biribi ame ya de pass pa asay ahwere yen manso dodo nya biribi nya biribi eja si e no anu no ansa ane ne ye betwi menken ahaba ho manso nti hyase na yenko menken a na haban enu nko aya nya din foforo de ato no so se Kontommire no e wa ase
Amakwa na wonim bibi ase a wohunu baabi e de nam ene dai okofo poma chichiku me be kire ekwan ye fa so e ma yenya amenkra ha ba se Kontommire no ama amansan nyina tie bi na afei obi ka ana obi busa santini ba kaniba ujina baabi ni busa wa na otumi a kirem ni ye hu nsa we ye kaniba se ye ni asantefo no ye nkasaye ene ma ye hunu ye nipa ban a ye so ye santini na wunnim kasa suma kasa koa kasa tome kasa bebuo kasa fenchim paabi eni die ni ahobrase ye kasa na wato ukurokura atwene isa asante de ade kwchen asante no kwasem na tentin ni tietia na se ayese yetie kuro kitu yi mu he wo se ya sante memu ha enkuro ni bebre wo ho a emire firi so pa asante achim ni ahafo ya hayi kura akane no enkankum ni simbire ni twe awrodo ni empempena de wo kwasase enya asem ketwa ni kwa mfikire ha kura ni bifi na se mire ba wo bu ko wiram ne kopi mire no ti se de kan yesi ye kopen kankom no ye hyehyeafuo no bonse ne piepi ni mumma na munhane ye no de ne ye kwesibire twe awrodo ba bifo kura de ye wo mu adwuma pa enti wo mu kwa na wo ba bi wo krom ho a wono wo ye nkonto enkonto no so wono ane na na chinchi nti katwe ho emwo ntimi nante ntem enti woni wo mu kwa ne yakọ agya no oba ni din ni nkonto no ne nan no yade bi wo ho nipa ne na chinchima bebare ti yefre no nkonto wo ye nkonto ti yade nkonto no e na ato ne din oye nkonto han pese meti ase me ma hwefo nkonto no de ade ne nan no enkoste se ye nan yikoi no ne nan ni kwese ni bo na echim aye bibi sa na asana chia abeye se nti de nan ba akopere mu abuka be se biensa enti e mane nante no enkoyi na no saa no ye frɛ no nkonto okay ti se ye wo abebuo bi obse dua kontonchi na ma ye hudwomfo te se dua achia bobo apo bi no okay ti sa na ne nan no sebe aye enhye da entnesa yade enti jo wontumi nante ye papa enti wo mu komire no a na wo mu kogya no na ode awere ho abetene fie ese wontumi no onom nante hyew nante wo mu so koye pentem kirikirikiri ni kogya no na eja usuru no aba ode na awere ho abetene se enti dakoro de wo mu kogya no na woto ni a menke na apai baby na awura na ha yi say from abra so bodua mu ho no na chese nantie mu na e wo se wono mu nyina sane kono no wono nantie na ehye na sabe wono ne nan no owo hawo e wo ho ni ntine e ba sa ontumi no wono mo enko na wo mo dikan agya no kogya no wasana besi we makai masembi kane no ye komire saa ne yesi ye konwa ye kopesase nom ene ade yesi ye ko na yakope abe eno no wo mu odin bi aya na ye de frɛ no nkope yesi ye ko nkope ba cho mo amunim nkope na hwefo 2004 dem ho ba kire mo pa ni 84 dise no hwa no nkope no ye ko nwuram na kwaye oni obi a na ahye da adua ame no ebi ame na afifi ne sisi maako ntu tena kese no ni yenu ni ye de akoto baabi ni ye nenamu saa ye wia ne ansa nyina ni ye de aba ni ye de ye ngo abrewa na waton de so ho a na aporo aguase eno ni nkope no eno de aporo aguase saa nti wonam abenase na wo sesa eni mire ni nti honya ha wanhwe ya obi kura bekwa si wanim ne mire ni wakotutu ana akosesa abe no ana se nwa no wafa ti uji so ma ho ye ha ni ade nti eno na duru baabi ni yira abonso ja bo se no bi so aso na makwa akosia eno abirwa na nye no an eno na ye fa phone no a ye hello ne wo so age so hello ube na ni yetunu won kwaye asene ye yira eno na se na be na ye di phone ya broflize no na hello no hello
Ene ye hello awi. Say ya wakwa akoduru baabi a menke no. Menke ni ye wura pri na hahani from. No say na mi die. Na eja oteti menke ya hayi. Pom bubuye. O de be afie. Obe afie no obedon adua no no amenke ya ha no potoye. Na o de ye nkwa yi se epi na. Bidi wo no fufu ewieye. Minya wo mu ayeko wira mu yibie. Odi bi si wo mu ho. Ena. Da. Wonso wodi ne de. Nti mufo no baaye no, wo mu ayeko mire no, e baaye no no se ye de mu abre. Manu fufu bi meja mu bi. Wo meje ena. Okopeja fufu no ode ma wo. Ene wo mu ko mire ne baaye no o mabre nti wo mu be di papa. Di fufu yi wo mu di enkwa ya ye de ya tafre kwanse yi mu nyina. Abro matafre kwanse no mamenyo ba ko ne mfa nche hanom no. Na agro no enso na ye nto aso ye mbeto aso mfiri o matafre kwanse ni mu no. Abotokura ene sebo enu wo mu enu aduane abro asemi be yesere tire wasi ase a wosere wadi eni kansere kakransa abotokura ne sebo enu wo mu tie kura na ye enu aduane na sibu okunsia ba na abotokura ehwe nkwa yi yakra no akokra no aka atafre akra no de atere enu no aka atafre afi de nkwa yi hwe egu abotokura idwane okote nkwanche na kusi edu no abotokura ha wa mo awo yeye wose makamata fere ne kwanse hwe egu makamata fere ne kanse hwe egu enumode kumyomi ni menumode enumode kumyomi ni menumode enumode kumyomi ni menumode enumode kumyo enumne de yento asini enfemfiri we enti na wo mu adi atafre kwanse yim nyina afedie enkonto ni mire be na ade ye nkwane no se sa me mukoja me enti nkonto mi mire no eja efiri wo no wo mu kwa wo nkodi achi wo akwateti menkena hane wo de abeye no nkwan wo mu ba se de nkonto mire kura de ya ye dache emire ayedi emire so ba ekọ afi emire ko afi obi asori me nkwati nkonto mire yibie na me fa be yimeduane me nkwati nkonto mire no fa afue na yi ho kwati bibra ne ye ni nkonto mire na yesa satem na brewa meba no modika ehu ba bi okotete no no ehu ahaban kro so obi aso di eye afue kra wodua menkani ahaban nti yi anu ebi nkwati nkonto mire yibie edi nkonto adon ye nkwati nkonto mire yibi nkwati nkonto mire yibi ene ma menkana han eno nko abenya adini bi ede ka no ho se nkonto mire ni yenya nkonto mire a ye de tihu wow na yese enam ma mi nkonto so ahode a woni a wono mbekọ akọpe mmiri no bi no de aba no na wote no ho no okopie saa minka aba so otete bi no entina minka aba de nipa na okokote ye no ba ye no wona ma yehu ne enti nkonto ni mmire ni me de se mintimi nkobi ntimi nso mi mmire ni nkonto mmire de edo ene ekote nkonto mmire ni bi konto mmire ni bi ene ma ye benya asa nkonto mmire wow arefo se mohunde ade no akwakwa akosie ayese enne kro Ghana ha ye we enkro ni pi wo honom a eye obi edin ena ye de atoso na bonse me kopoku krum me kopa akosi krum me koya adonko krum me ko hwanhwan krum obi a okokotena ho no a okokyekere ye no o ye kwa akosra opanyini yaw o koya krum honom saa na akaso enti menken no na haban no oba na ye frɛ ne se nkonto ahode a na oni ni nua no mtimi bo anan kopemeri na ye koja ne nti kopie so ti bi no na ni ye kote nkonto ne mire ni bi konto mire ni bi abrewa asem no ya ade a enwanwa pa na etos mama tetefo na motaye saa ne ma no pa
Edenti na ya na mudi nipedi num na aka ho besiwa na nei ene da so da ha ye bonkunto din. Ya itimi beda ho. Ye wo mire bi wa afuo. Sa mire no ne tiri no ye kokko na ne nya ne ye ntiantia tuntum. Ye frɛ no odi abono kora kwansen. Odi abono kora kwansen. Mire na ede pa wo de ye nkwan ya. Ni din nso mu odu. Odi abono kora kwansen. Odi abono kora kwansen. Na akorafo mienu a yete no ba ko ni ho na ba ko no adua na wadi mire ye nkwan. Kane no sukukuo no a na ye de ye nkwan na ye frɛ ne sen. Nkwan esen. Na wo ba ye no a wagye ne bie no na fedi wadi amna ye nde no wo tafre kwansen fedi kwansen ne tu ha. Na sabrewa kane no na sa nsreba ne dade no na ya netie na mudi enwono na mudi ayade amonuom tie na nsen ne wo mu twaba kwawfo no ni twaba TV sukuru wade de sensu de ye atede ye de nunkwa mu de ye nuamu de aputomu apotoyowa de ye mu nkwan de aduane tumu ni nyina netie na ne ye de ye netie na ne ye de ye na ewu konfensi no ma ebi wo ho saa bi wo kura ye ne nketwa de mankoda ehina edi konsuo ni ehina edi nsuo gu nyina na ebi bia ye saa kukuyo no nti e frɛ ne sen na nkwan esen ene wotafiri mu a ne tu ha ne de no je ni nsem bo ho nsi wadi abono kora kwansen sesi su bi modi den wadi abone kora kwansen se ne kora na edi si ni wadi abone kora kwansen yo nam se mbre na ye de ye aduane no na ne kora na ye na obefa ye di sa abo sen no yes wadi abo ne kora kwansen ene ye di ne tu mire no so wadi abo ne kora kwansen emire ni bi ni odi abo kora kwansen odi bo ne kora kwansen no arafo mo hu ba bia ba ko nso de aba bebom aka ho enti edin ni bebre kane na no mo kwan bebre na won mo fa so na motututu bayire bi so bayire no de pa ne mo akese ebon ebitimi bon ntiantia ketwa sa nkuru bi so nkurukuru asa na bata wono a na wo bani ho a anhwe a wunya ni bi nti e frɛ na di amaba mate bayire ni din we de mate din pa e di amaba na ise wanhwe a ne de ni ntino u ti won na odi a wura be fura sa wo ba kura so ba wo bani ho no na wu gya ni bi te ho sa afa akora ba ma me na aduani me de wo me de me di agya wo e di amaba anati abroa de me na ya da asene eti arafo mo hu de ade na kwa kusie ya fa abo baako se ye de akum no ma ba se nan e di amaba wadi abo ne kura kwansen ena abrewa kwansen makamata fre ama kwansen hwiagu miensa no ene ye di nkonto ni mire e de aka ho enan atetesem abasem afutusem ni nyina ene yaka bomu a saa mire yi ye ne mosuen eye wo de eye wo som de ebinim kura afa pen trodua ene nwoma e de ato ho a wo no tworo dachi bia no e de akwakoye futusem de ato e de amanchirima wonye mfomso da se wo yosa na emmumu no kai na hunu se bia kroto ene motofo akura mfinhia mienu finhia baako miensa ene nan no wonu mko school a wonu school fees no ebinim de etwam Ghana tete wosika no 7 million ene 700 ebinim de etwam opepim du 10 million ene 1000 ene ne yekeke ka ho nti school kura na akọ ya sabia kroto ka checheni bati ka krato nsuo ti wadaroma ya momi anwene ya bre wa ho kakra abi na ketwa bi ensa sabe emerwa mpanyifo mu nyini se ya na won ma setena sa akwa se akwada ne nsam hyenye hyena won watiwe wonya sichire dokunu bi a wabubu ne nkate a won na ekọ ne baabi ti ya momi anwene ya bre wa ho kakra bi
se school ne ekɔ yɛ anka yɛbɛtua bibi na momma yɛnhwɛ na yɛmmoa kakra bia ubenya sɛ yɛmfa mmoa yɛ aberewa no sɛbi yɛbɛsom na yɛde ani die ne ebu ɛsɛ fata de ama adawase ɛwɔ kasa mfanyi so yɛnda mo nyinaa se ɛma mo ɛne hwɛ a wɔgye yɛn ahenewa midin ɛne abusuapani owusu aduomi nyansapɔ ɛna wɔnso ɛne wani gu so a wɔhwɛ a wotie subscribe share na like na fo adwenche nyinaa so fato ase ɛma mo nyinaa mo ne hwɛ a wɔgye ahenewa mo bye. Adenti ni ebube ne brebe eze ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra panyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa odawro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo ya de